ensem bebre ene ekoso ewo oman Ghana mu na ebi wo hono ma etwansumu pa eyiye ene sen eye emrante wa mienu bi a yensa aka wono mu abansa aso won pa achi ese won de bone ne ese fata ene wo beye ene se wako akobọ awura eye Korle Teaching Hospital akwa wia moja ba edu nan ena won de odi esi woni so target ese wo kwa akofa asa moja eye moja yede eba behwe ayarefo ama wo ho ato wo no mu ena amrante yi akwahye honum na ansa na wo bekọ no wo ye wo ho te se dia wo ye a doctorfo wa hyehye eye a doctorfo ntade ye fitan yi bia na ansa won kooti ya wo hyehye ede ye adwuma no wo hyehye bie ena wo bowura Korle Teaching Hospital eye surgical ward ho ena wo kwasesa eye moja mako edu nan na enchiremu a wotimi bo modin enya edu baako 11 ade kogu ho a eka miensa wode bekwa akoka ho ama na ye edu 9 14 no enumu ena yede chi wo no mu na ye kire a nurse ni baako ehwese ne woye won ade wokọ no woba wodi akone aba na ne tirimu entene no eno ena nam so okobo eye bambofo wo ho security men a wo ehonom no amane ena wode ede eto amrante ya wokobisa mu na chese enye adwempa ena wode nam eni nyina ene se wabo awura honom awia eye moja baako du nan na wo ba no wode ka eye matisinketo ayi bi ka nkitinkitin ya ede bo trotro anaze taxi yi bi aya register no 2018 enumu ena wote eba ya wode ba be boss akro no yi na ni nyina mu no wodi kan enya eye du baako 11 ba wode ede akogu ka nimu na chese aka ba miensa pe na chese won target anase wadwiri mu po a wode ba ho eso wo bewia moja no na yesa aba no eno ena nam so ayede chi wo no mu na ye bisa ese so empanifo bi eni hono mu anka obetimi ehu se nurse ni ehu sa nipa mienu ya na enka nti no moja baako edu nan no en wode ni nyina ekokwa na ayarefo anka wode sa moja eba behwe wo no mu ama wonya ayaresa anase wo ba bepe ayarehwe efa moja a wo beje hu no na eno no ye koye ne sen anase sen anansem bempo ena ebetimi apie wo mu a ebetimi anam so kra ma ebi ahwere wo no mu enkwa na ni nyina mu no obehwe na panin bi senye panin bi wo hospital ho so ye nurse panin anase doctor panin en wonim hu bia ene na abontinsu ni en woni nurse anase doctor ni bi aye kanana ena wasoma emrante ese wo mbra ebi se enye korogin sa entiase bi enim ese obi de ne ho na obesori prekope ese hospital kese enye hospital bi akekese aban ayare sabia Korle Teaching Hospital eho ena se krono bi bekoso anase obi bekwa akobọ krono eho ena obekwa akobọ awura yowasenka ayemhihye ebem anase ehu bi eka nipa no nanso senya emrante etimi si wombo emrante wa mienu a wodin enyamba abonten ye wotimi si wombo ekọ Korle Teaching Hospital etimi ko wi a eye blood bank baako 14 na wonti ye wonya du baako edekogu ka mu twen se wode miensa ne bekọ akoka ho anyame eni won hu afefi a eye nurse ni timi hunu wo ma wo report ede ma security man wono soso edi hu dwuma na okobisa wo ma ekode edi se woye akromfo na chese ensem bebre enanka ede beba na ye sre ye ka ese se mu ye pani anase pani a woda adwumakuo bia no na se wotimi hwe ema ho kwan ema bibisa etimi koso na chese entiase bia enim abropa ena wo bo efise adwuma yi doctor adwuma enye adwuma bia keke wo ye obi a ukita enkwa wo ye obi a ukita nipa enu nti se akonye timi ba eso bitimi bowura hospital etimi ko bokro no na mibisa so yarefo bi na da ho ena obi kwa kope na eku na chese owu obi mpo ena mmerante we ede ko ho no mu a na se wo soma won se won koku obi a mredudu a wotimi nya kwan edi wi a eye blood bank mako du baako no se pane boni bi en wode kwa akobọ obi e wo hospital ho no maku na chese sambre na ze de wo se timi koso na nya koso ewie ana se adwempo bi timopo bi ene nyamara nsam a wa hyehye se wo kwa akodinu wo betimi edi ewie efiri ho boko ebi se pane a wode be wo obi de enye mmere tintin bia kakra bi no wawie enti so otimi nya akwanya etimi kọ baako mienu empo so wia ne miensa mpo no wode kwa empresen ene okoya otimi ewia eyedu baako a eka miensa eno no so ne etimi ede chi wo no mo enti hu behia ese empanifo etie de ekoso ya
ensem a etwegu e attention TV so a munua ba maame da kwa me de abesom mu yesre se mpanimfo etie na se wo hwa a e wo se wotu anamon wo ma security eye tight papa e wo eye hospital honom Korle teaching hospital ho o security eye tight abambofo emia won adwuma mu won ma won ani enko ho no ho a doctorfo a wo ho wonye ahweyie nurse fo wonye ahweyie efri se nipa nkwa ene de sanie mu ayarefo egu honom obi nim ne betimi esi ena se bibipa bi nso ana aban niam a wode aba se ye de besom omanfo apɛ omo ayarehwe obi betimi aboawura ho abesesa moja se ya ene na kyese ekwan da honom a obi abetimi aboawura ho aye ne opɛ enu nti hu behia ese empanifo a woda aban yaresabia Korle teaching hospital ano no wobemu wani ada ho no wani abre no ama bambo mu aye dene papa ewo honom se beye na yede ebetimi akoso ahotoso na Ghana manfo nso ebenya arehemu empo se si wokọ akope wo ho ayarehwe a wo bebipa ana se enipa bi ebo wo ho ban se beye na bone bi enkonkoto wo no mu enu nti ensemi ena munua ba maame da kwa me de abesom mu ewo attention TV so medama se ema no mu ni